and enya smesha friends and traffic in summer to anim. Now, one was sending you an HM was would when it's more our Kaase Angola one more. And a dramatic trepa, one more a dear a and Yawa Juma, a bit of Comania dear at Antonia. Nanya Fay and on my better one more time watch the papa, a fear pay my hand kuna do 1996 ya uba kontanwa. Enfrinshia bese ediono sonie ana chase Kaase Angola one matina tonton womunia edi one muja afede one mo ka bi nhye mo afi 2020 ebobo so mi no mo ena ekuo bi ade nkrata eba ya one mo chem se babia one mo tia jute factory echire mo se ebe ye kura cha se one mo so de kura enfan free babia one etie ne nam se one mo ba be de dwuma bi e ho nom se aha so yatena ha chew na afede asem am ena one mo de one mo afi one mo sate what June bo so mi de din kan afimpi no ane aduano ba ko na nkrata ne bia mu aba yase mo amotonto nua wa ha nyina wo bia nso de nyesa ye de banfos ene betum de afri ha no so okay so de ne de mo kan na mo mprempresia so de sisa ye nua no ahene fa ene emfa enkoguo enkodi edua ehudwanom eno so wono kan ya antentam afede be se na wotwe kakra ne wo mo kan bi nhyemu a empanifo binom abeto fasio wall ade afo mo nyina si akire se afede so mbetu anaso mo ntu abanfos wono mo tu wo mo ade afri ho eno nam so ama wono mo banan fra Akoma Kaase ema ye kopie ma wono mo chem se ekwan ya empanifo pese wono mo fa so ewro kawa ade fa wono ma betre no enya de se wono agitu ma yeyi a ene wono edi enua ho dwuma ana fe so kra wo mo tonton nua no ensem se wo mo ade to Akoma Kaase anim kwa ye fa so ade bi ene ma Angola ha nyina o ma fa kwa bi so etu wo asisi ho nyina nsu a ye budi ye adwuma ni nyina o ma fa kwa bi so pese o mo de to wo fa ho nyina ye ntia se ye ni ba bi o mo firi because ye te ha o mo timi metu ye sa akwa because adwuma ne ye eti dia me so me kan no ye tua ye tax and adwuma ye gu a ye me workers egu mi na so mo buru 10 eti utimi metu ye just like that sir eti sa oni pakro no so na metu yo sa ban na etu yo ye dia so mo tu ya ye dia ni asem bi aka se na da bi o mo kan no sa ban na etu ya mpa ani aban no onpe ba bi ma ye na ye nko se dia ope ba bi ma anwunagafo no until then no dia aha dia ye mpene ne yampene china because ye ni ba bia akọ se omo aton asase so mo de asase na ma obi a de ye catch aban se ye nso ye Ghana fo ebi si wanwraga omo kope ba bi ma omo eye ho kama ama omo kotena ho eye omo adwuma aha bi ama aka agbogroshi na omo je ne ni nkofo pe na ye adwuma aban pa asase ma omo na ohi asase na de no o pa asase ma omo kama e ma omo pe ba bi ma omo sesi ho ma omo koye omo adwuma ye nso Angola fo etia no bone be ne aye nipa be sem premiensa e wasa so no aban pese ananso mo de asase ama obi a ya na aban so a yesa aban on pass asase man onko sisi so ntwenkani anko ye nkwata so nya adwuma anya saa se ye so efi asase so na edi emfidi akogu ye fie ni ba bi edi emfidi no kogu na ye ne emma se so hwe se da asase mo se ye school ne niema na akwa okaji kra na e kana nye ketwa ye mfa emfidi no kogu fie ni entra fie be da na edidi enye ye enu nti se on pese ye fi asase so a on pe ba bi ma ye nkotena din anya saa se do mo so mo asojafo no e krado so mekuyen ye mpe ohaw bia so mo ye o madwen so mbe han a ye so be haw mo ya catch them several times still mo ntiase ye sra wo mo ye mpe mogyasem bia ha etu o madi o abetutu wa ha school wa ha sei se ko ba akwala bi na sa akwala bi pra mo bi me sa ya anhyeda aban mra mu ntem ye fa region minister so na akwakoto aban ye mpe wo haw bia obenya be ma so obi aha ya Angola o edin Angola no aha ya Angola ye mpe haw enti asema ye kan dia fa region minister so amana to aban ne se on pass asema ye ntra enti sa o me ye ntra hadin eti wani eto nua adi enua di dwuma ewo Angola Kaase Angola anati yese wo mo de omo akosem eto Akoma Kaase anim na ensem ye pimpini a ama sokwa municipal assembly mpanimfo esoso ade omo anu atoma wo mo chemsa nyese bia wo mo to mkwakwa na emom no wo mo guso ade hihye egu akwamsa de be ya wo no benya asase yentam ade amamu amodi enua di dwuma yin sade be ya bere so se wo se mutu a ene mo betimi akwato abodwadie no esom ye be free sansem so ne de ne akyeremo ewa manyosem na wo ba National Democratic Congress ya